Hello, abusuafo, modofo pa efia jemfo a ye share biom. Meje de so doma nkoma dom. Papa. Yo, yen channel hade niema biesa ane ye. Ye dikan ye hu ye ho sane ayete. Ye toso abien ye kaka ye ho. Niema abien abiesa bi a ye betimi ede aka ya abrabo ho. Ama ya abrabo etumpon. Ye toso abiesa yemu ye ho se sania enne yeti so ochina ebetimi impo akonanim pepepe ama yen ana enne ya asem no ya ato ne din se ukita asoso ewo wankasa wa abrabo mu ukita asoso ewo wankasa wa abrabo mu na asem yi de asechire den ase enti ase ene ne wan so asoso ya mikita yi den na mede beye se ye kese asoso ewo yan asem yi mu ana se yen komodi mu a mibisese wa asoso wa wukitai no eye soronko eya asoso a odoma nkoma ede ama ye nyina ankran obia ne na asoso a okitai a obetimi ede atu form a form no gina ho ema wa abrabo efise asase de wode ade hyemu a efifi ebo ema yenso yenya bidi eninti ene ukita wa soso ewo wa abrabo mu no den na wode asoso no ye so wahu sania nhote den ena odoma nkoma ede chewo se wode ba yen wiase he ya fa bedi djuma wode no eye nyomto eye aduane a eye asem ka eye demu asiesie eye nkuranhye asoso eye se wugina ho mapa ema abusua asoso wa asoso na wukura wo wa abrabo mu wudi gina asase no ho yeren wudi betu amona na ama wa abrabo akokan na wanya anije ewo wa abrabo mu ana se wubegina asoso no ho na wasanga bompai asre odoma nkoma se onye wo moa so wahu sania nhote wa asoso wa wukura wo wa abrabo mu no ene ne wan dan po na obi aka kire wusi wo ya ade wo ho na wode akwa adwendwen mahwe so wabisa wo kra ne se so asase isu a wo bayi wa asoso wa wode bai se wo so wode ba beti anwea abrabo ewa asase isu no ene ne wan ana se nia obiriyen eno na wo so oriye bi wankasa wa asoso no eye ne wan eye asoso ketwa ana se ya asoso kese fiase fa asoso no bo asase nim na kokan wa abrabom enhwe ni obi ye nemum ye komu ye na ye ndwendwen ho ewo wankasa wa abrabom kiro kronkron se yen fa odoma nkoma asem enhye ya akomam ni ye ndwendwen ho eninti wore dwendwen ho a eno ana wokra ebeka akirawo ne botaya a ode wo asase yi so wa soso ewo wa abrabom ene ne wan obekoso aya akonchen akosi da ben
Wobɛkɔ abɔ mpae akɔsi daa bɛn. Wobɛkɔ akɔ asɔre akɔsi daa bɛn. Ama mpɛn pii no wɔresrɛ ɔdɔma nkomase ɔnhyira wo. Nanso wɔahyira wo dedaw na ɔde wasosɔ wama wo na ɔde wagyina asase ho a ɛyɛ wo kra a ɛyɛ wo nkwa a ɛyɛ wo nipadua. Nso woda so gyina ho. Fiase fa wasosɔ no fa bɔ asase no mu. Na dua waba a ɛyɛ wo nkrabea ɛyɛ wo botae na hwɛ sɛ ɛmfifi ɛmma wana. Yɛn wiase ha yi a yɛte yɛde mmara na ɛkyekyere. Nea ugu no ɛno ɛna wobɛtwa. Nea wadɔ wo ho no ɛno ana ɛbɛbɔ ama wo so wanya bi adi. Sa akate esi ukoko so a na wamfa aduru angu so a ɛhyew asas ɛbɛhyew ukoko no. Ɛno nti tu anamɔn ɛwɔ w'abrabɔ mu. Na numu na ɔdoma nkɔma nso ɛbɛtɔ ne nhyira nsu agu so ama wo. Ɛnɛ yɛ asɛm ti ni se. W'asosɔ na ɔdoma nkɔma de ama wo no. Fiase fatu fom. Na hwɛ sɛ wo botae wo daakye ɛremfi ase ɛnkɔ n'anim ana. Asosɔ na wɔde ama wo no. Fa yɛ adwuma. Na nya so mfa so. Yɛfrɛ me Efiagyefo a Ankra. Medam ase. Yɛbɛhyia ɛwɔ pon n'akyi. Bye bye.